Makata ate sister. Na akatae no wohu deɛ. Manhu hwee o. Ah, mpanimfoɔ se yɛn nnaeɛ a yɛn so daeɛ. Wodwo nso faako a na etwa aburo. Ah, wo so twe, me nso metwe twe bi, wo se ma mehwɛ ɔtwe to. Aberewa bɛdi twɛdeɛ a na efiri n'ano. Ah, yɛpɛ a yɛbɛhu nti na yɛkyekyere boa. Ɛkɔm de aberewa a na osu ne nananom. Ah, ayie a ɛbaa yɛ fie no, yɛnyɛ nwie yɛ a yɛnsu nka sɛ aka me nko ara o. Aberewa a ɔpɛ nkyeweɛ ne bu prata bi bɔ no. Ah, na wotena pata ase soa nneɛma nso a, wotwe wo to ase. Yɛyi wo agorɔ yi mu, ose aka me last beat. Ah, na wo koraa ekuro da wapa, wose yɛ yɛkotwa me ti. Abɔfra bɔ nwa na ɔmmɔ akyekyedeɛ. Ah, ɔdɔnkɔ ɔda a, ɔdɔnkɔ owu a yɛse ɔɔda. Abɔfra a ɔpɛ anadwo sum no, bɛnto ampa ne to da. Akɔdaa a, hmm, mpanimfoɔ se Sɛ wokyekyere nneɛma de soa kwasea na wobɔ no mmrane na sɛ wansere a, kae sɛ nneɛma no, wo ara na wobɛsoa. Nsuo kyɛre toa mu a, ɛyi hwa. Ɛnneɛ mpanimfoɔ nso se, yɛde mmrane na ɛsoa kwasea nneɛma a ɛmu odu. Ɔpanin didi adidi bɔne nso a, ɔno ara na ɛdi nkyɛnsee hɔ. Sɛ ayi eh, wo ayi akɔkono, woakɔ akɔfa ɔhene yere, yɛfrɛ wo ahemfie sɛ bra bɛyi w'ano a, wokɔ anaasɛ abu atopa? Ɛnyɛ deɛ akoraba nto bi da nso ne toɛ. Ɛna mfa topa nhurahura akɔko. Obi nsi turodoo mma toa. Wowe akɔko, wowe asɔmmerɔdwe no a nyɛ ɔdɛ a, fa w'ani to akɔko anim. Apɔnkyerɛni wu a na yɛhu ne tenten. Bɛrima a sugyadie kyenkyerenkyen ɛna ɛma bɛrima ware ɔbaa bayifoɔ. Bɛrima nsi nsuo mu ansa na waham. Ah, yɛpae bi ho nti ne yɛkyekyere boa. Sɛ su kɔkɔɔ wɔ obi anim o, nso yɛgyae te fitaa. Na wo a wokra ɔhene akɔda, na me a me ne ɔhene da, hwan na nim ɔhene som ase? Wode kokuromoti kɔ ayi ase a, ɛde sotorɔ na egya wo kwan. Sɛ wo ne ɔberempɔn bi na ɛda a, anka wobɛhu sɛ ɔsi apenye. Wo biribi ne asoroboa nso a, wo kɔtɔkorɔ nka soro da. Saa ara nso na wo ne ɔkɔmfoɔ na ɛte a, anka wobɛhu sɛ ne ba su a, Ne ba wu a, osu anadwo. Ne mu ntumi wo a, yɛtetew ntoma. Na betwani se nka domoni akɔko yɛn nanso adagyeɛ. Yɛto wo fo na woantie nso a, wokɔ ante ade. Akokɔ se sɛ anyinaboa bɛfa ne ho adi paa deɛ nka akuma nka ne ti. Akora a obewu nso deɛ, ɛmfa ho sɛ ɔhyɛ Roman fada bɔtɔ mu. Anyinaboa, agya bɛhia to. Yɛhwiriw si m'ani so. Yɛnhwɛ obi kyɛ kɔkɔɔ ho mpae n'apampam. Odwo nsa faako a na etwa ahuru. Ɔhene a yɛtu no fo a ɔntie, ɔno na ɔde ne ntoma ano agyanan ba nnipa mu. Gyae saa yɛ ngyae saa yɛ a, gyae ma ne nka so ngyae ma ne nka. Ɛna sɛ ɛɛ yɛka ne sɛn sɛ ɔyi Kumasi Asante Kɔtɔkɔni ɔkɔ kɔ pie awɔyɔfoɔ fie a yɛmusa yɛmusa ne kwan so efisɛ ɔmo nyinaa bɔ kɔbɔ. Abɛwaduro kyinkyin a enya abɛwɔ. Saa nso na wansrampo bi kɔ pie yɛ ane nso a yɛmusa ne kwan so. Woannya hwee amma w'ase nso a, yɛmmɔ no korɔno. Ah, ɛnea w'ani nkum a wo nso nnya baabi nna. Wopɛ w'ase asisi akyi ahwɛ anaa woma no bepɔ so afuo Ɛnyina dɔ? aboa agya bɛnya to. Daabi, me ba. Twema me nie, me di kan o, meyɛ aduru atɔ nsu. Twema me twe nti na atwe mmienu nam. Manufacture time. W'ani bɔ na ɛtɛ si so. W'ani bɔ na ɛtɛ si so. Ɛneɛ. Ne nana Atatro buaa Kodua na eguu bɛ nwene bɛ ka kyerɛɛ me sɛ, Ansa na yɛbɛwɔ aboa akyekyedeɛ paneɛ na ofie nipa nni ho bi. Ɔkraman abu nkotodwe regye aduane adi a, wose yɛmfa nkyɛ ɔkra a wada. Ɔsan ka kyerɛɛ me sɛ, Sɛ wotete aduane bɔne ma wo yafunu di anɔpa a, ɔno nso bɛbɔ twene ama woasa ne ho. Deɛ adeɛ wɔ no na ɔdie na ɛnyɛ deɛ ɛkɔm de noɔ. Na w'ani nkum a, wo nso wonnya baabi nna. Faako a yɛhyehyɛ aboa no, hɔ ara na yɛsane no. Akokɔ a ohu akorɔma da, akokɔ bɔ hu akorɔma da, sɛ n'ani bɔ akorɔma so koraa a, ohu sɛ ne tamfo abɛtwa. Afidie no yi aboa no a, ne su nko, ogyaa no nso a, ne su nko. Neɛ akokɔ a wagyimie no, ɔno na sɛ ɔkɔgye bie ne to a, ɔsɛ ɔkɔ akɔgye ne buronya adeɛ. Fɛfɛ na ɛfɛ sɛ ɔbaa turo mirika a, ɔbɛsɔ ne kokoam, na ɛnyɛ sɛ ɛbɛte atɔ ti.